Sɛ Kɔtɔkɔ ne ɔmo bɔ bɔ na sɛ Muda gyina mu a, woyɛ rest assured sɛ ɔbɛ cover the entire face of the field ɛde ama wo. Zones ne nyinaa, ɔnam baabi a ɛyɛ adwuma no, ɔyɛ dirty works ne nyinaa de ama wo. Nti ɛba box to box midfielder so a, Kɔtɔkɔ ɛwɔ bi in aberante a yɛfrɛ sɛ Muda. Now to the attacking duties. Ɛba attacking threat na ɛhɔ no, Ike, ɛno yɛ midfielders a ɔmo link the midfield to the attack, which is the attacking transition. Ɛba hɔ a, Kɔtɔkɔ wɔ bi in Rich, aberante fɛ no Richmond Lamte. Ɔbaa from Inter Allies, yɛhunu ne impact ɛwɔ Kɔtɔkɔ team nim. Ɛba hɔ a, ɛnyɛ sɛ Fabio Gama ɛpira afei na ɔrecover. Yɛwie last season no, he was one of the best players a league yɛhu yɛ, and he is that type. Nti ɛba the attacking hɔ no a, Kɔtɔkɔ wɔ bi in Lamte, Kɔtɔkɔ wɔ bi in Gama. Nti that is how a ɛteɛ. So ɔwɛ the midfield na ɔmo contribution to goal to goals a Kɔtɔkɔfoɔ no ahyɛ no a, ayi, Kɔtɔkɔ midfielders na contribute to seven goals this season ɛna ɛde ama ɔmo team no. Nti ɛno yɛ ɔmo attacking threat no, how ɔmo contribute to goals. Nti yɛdi kan hwɛ ɔmo defensive winning, the ball winning, yɛahwɛ the box to box movement, ɛna yɛahwɛ how ɔmo contribute to goals a ɛno ɛyɛ seven goals. Now so ɔfa Accra Hearts of Oak a, yɛ use the same format. The ball winning abilities, sese ɔmo bɔ six ɛde ma Hearts of Oak ɛyɛ Abu Shao ɛne Nurudin Abdulaziz. Ayi, sɛ ɔhwɛ Abu Shao a, clearly saa boot no a ɛwɔ mfimfini hɔ, saa number 6 boot no, ne nan nkom adwuma no, anka Hearts of Oak foɔ bɛhwɛ sɛ anka Abu Shao ɛnyɛ no, ɔntumi nyɛyɛ. In your part of the world, normally yɛn na number 6 foɔ no yɛ ɔmo a ɔmo ho ɔden, ɔmo a ɛbɛ aniaden, ɔmo bɛtumi abɔ ɛba stage a ɔmo wɔ bi, ɔmo wɔ saa stamina no, bɛtumi cover fields. But Abu Shao, sɛ ɔhwɛ ne stage ana sɛ ɔhwɛ ne performance on the field a, saa adwuma no ɔntumi nyɛ no to perfection. Bɛsa aka mi nko nyɛ well started bɛdɛ no, otumi yɛ sɛ ɔn adwuma. Sɛ ɔno no deɛ no, aka mi nko deɛ no akɔyɛ sɛ ɔdi ebi a yɛmfa no sɛ ɔdi Sergio B bi akɔbɔ six. Onim bɔɔl n'ankasa nso bɔ, eti ɔbɛ start attacks de ama wo. Aha sɛ wohwɛ Abu Shawa, Ike, saa adwuma no, saa ahoɔden adwuma, yɛn tackle, yɛn win balls na yɛn set the tempo of your team no, Abu Shawa ntumi nyɛ ne yie. Nurudin Abdulaziz nso, afi na ofiri injury ba, wa wabɔ one match against Olymp against RTU a onya a fine game, but afi na ofiri injury ɛba. Eti sɛ ɔyɛ the ball winning abilities hɔ no a, sɛ ɔyɛ Kɔtɔkɔfoɔ ball winners no na sɛ ɔbɛyɛ Hearts fofoɔ ball winners na Kɔtɔkɔfoɔ no two Hearts foɔ no, because Kɔtɔkɔ, ɔmo a ɔmo win balls na mo ɔmo no, ɔmo wɔ Blay, ɔmo wɔ Agadas, ɔmo wɔ Sheriff, ɔmo wɔ Muda. But sɛ ɔbɛyɛ Hearts of deɛ no a, ɛyɛ Nurudin Abdulaziz a ofiri injury ba and then Abu Shao. Eti ɛba the ball winning ability wɔ mfimfini hɔ a, Kɔtɔkɔfoɔ no ɛfa. Now to the box to box, ɛno yɛ ɔmo a ɔmo bɛ run through, ɔmo mmerɛ stamina ne wɔ hɔ, ɔgye ball no from one box na ɔde ball no kɔ, they control the game. Ɛba ahoɔden ɔmo bɔ, ɛba nyansa ɔmo bɔ, bibiaa ɔmo yɛ saa nneɛma no de ama wo. Ayi, sɛ ɔrɛ saa nneɛma no a, okɔ Hearts of Oak a, ɔmo wɔ Salim a na ɔmo expect Salim sɛ ɔnyɛ saa de no ma ɔmo, but Salim ɛ rely too much on the drive no. Sɛdeɛ week wei ne yɛ ka sɛ ɔgye ball no a, beebi ogyina bi ɔpɛ sɛ ɔshoot. Nti saa movement na asefofoɔ ɛ expect from him no, ɔmo nya, because instead of sɛ nka Salim de ball no bɛ move no, beebi ogyina bi a na ɔpɛ sɛ ogyina hɔ a na ɔbɔ shot, nti ɔnfa ball no move. Nti Salim ɛ disappoint ɔmo in that role sɛ yɛ move ball no. Again, ɔmo wɔ Fab Frederick Ansa a ɔno nso ɔyɛ very good player, but this season yɛn nyinaa yɛte asɛm a, was it last 2 weeks na coach Samuel Boadu bɛka fa ne ho wɔ hanom sei. Nti clearly ɔno nso ɔnhyɛ dan settle yɛ saa. Nti sɛ ɔhwɛ, Ike, the box to box movement of the midfielders ne nso a, ɛhɔ no team ɛfɛ sɛ Kɔtɔkɔfoɔ no bɛfa, because Muda no nko akora no ɛyɛ enough sɛ ɔhwɛ bɔɔl na Muda no ɛbɔ this particular season a, to me otu Frederick Ansa ɛna afei so Salim, ɔmo nyinaa. Now to the attacking duties no, Ike, sɛ ɔhwɛ attacking wise a, Hearts of Oak ɛwɔ aberante fɛ sɛ Glassing Awako. Yɛwie last season, sɛ ɔpɛ players a ɔna mo mmɔde mmɔ wɔ soro paa, midfielders na mo mmɔde mmɔ wɔ soro a, na Awako ka ho. Ɔba Hearts of Oak yi, ɔmo nhyɛ dɛ hu no bebree, but ɛyɛ one goal, one assist. Ɛwɔ the attacking duties, Hearts of Oak ɛwɔ Salif Ibrahim Di Maria a, Di Maria nso ɛma mo five assists. Nti ɛba the attacking works na wobɛnya ɛde afiri the midfielders of Hearts of Oak wɔ. Again, Salim yi a yɛka ne ho asɛm sɛ box to box adwuma no yɛ aso ɛsene no, ɛba attacking wise hɔ no a, wama mu two goals ne nyinaa yɛ from long range. Nti ɛba the attacking works na the midfielders of Hearts of Oak, out of 15 goals na Hearts for asɛ this season no, midfielders na contributing nine. Ɛna Kɔtɔkɔdeɛ no yɛ seven. Ɛna Kɔtɔkɔdeɛ no yɛ seven. Nti sɛ ɛba the attacking duties na the midfielders of Hearts of Oak ɛyɛ better than the midfielders of Kɔtɔkɔ. But sɛ ɛba the ball winning abilities ɛne the general game control the box to box movement na ɛhɔ na Kɔtɔkɔfoɔ no ɛde tu Hearts foɔ no. Eti in the three, the ball winning ɛyɛ Kɔtɔkɔdea, the box to box movement ɛyɛ Kɔtɔkɔdea, but the attacking threat na midfielders no bɛma team no, Hearts of Oak foɔ no stars no ɛkasa ma ɔmo. Deɛ na ma deɛ na ne deɛ ehu. Deɛ ne deɛ ehu, Ike, ɛyɛ deɛ ɔbɛ win balls no ɛne deɛ ɔbɛ control game no. Adan na nyɛ deɛ ɔbɛbɔ ama goals aba because. Because wɔn a ɔbɛbɔ ama goals aba no, sɛ ɔwɔ midfielder, Ike, onim balls ni win a, ɔntwe ma wɔn ɔmɛhyɛ no, he will win, ɔbɛ tackle, ɔbɛ prevent you from scoring. Sɛ ɔwɔ midfielder onim game no control a, ɔno na ɛbɛ hold possession, nti wo anytime bi ano wo defend it, nti saa wɔ attacking threat na ɛbɛyɛ nullified. Nti sɛ ɔno no gya wo na wobɔ wɔ anim a, ɛna wobɛhyɛ no. Bɛ ɔno onya. But ɔno onya because onim tackle, ɔnya because ɔno control game no. Nti ne nyinaa, deɛ ehu no ɛyɛ deɛ ɔyɛ ball winning no ɛne ɔmo a ɔmo control game no. Ɔmo gya wo a, ɛna wobɛyɛ wa attacking duties no. Nti in the three phases of the midfield no, ball winning no, mede ama Kɔtɔkɔ, the box to box movement, mede ama Kɔtɔkɔ, but the attacking wise no, sɛ midfielders ne support attack no deɛ, Hearts for 15 goals no ɔmo ahyɛ no, midfielders no ɛyɛ involved in nine of them, and ɛno the attacking wise no, Hearts me Ike, mpatwɔ, mede ama team efɛn sɛ Accra Sofo. Okay, Eric Ajimandu action so bɛbɛ mu bɛdɛ na maame nfa na yɛ ɛnfa ma.